for me watch mo ha watch mo akwa over 2 days TV so 2 days TV so na wa share me subscribe video no ya no asha mo wanso nyina ahwebi we ya comment section ka no che wadwa botre kwase ne asem dia ha ni dia tem ekwa ne boko ene wo hwe ma ho fema ya ene black ya magigi ya we see ne mom dia sini sense ya ni tua se nansen ene ye te se ya so kole mampon ehene ene ne hema nyina afrem omukwa akura maka nchinagu eti uhwe video ya edi ka hwe ya so kole mampon ne yire ene wodi su ama me ra ho osuno la bia me ka me se oyerepa hwan ene benya obi a ne kuru be wo mu osu se etum se yes ne kuru sum ne bo ma me yesu ama me ra ho wasu nanen abrompon hini wasu no papa na display a course na no Wednesday nya sebkotwa and 1 week celebration omo ye awaso kwale mampon hene ene ne hema esewani enu kwasa okachire amamrani amani a discipline ye enyoma a course na me dem se platform mi ena me producer se ne yenka obia menka obia de namum hema hene de meka ne de enne what from the entrance to nilipedi nachi ne ntumba fra entuma ne fra no utimi senani abre ase no ehfofo sui but ono die na asa ehfofo bebre sai na sese na asa kakra bi osaye enwema bi oye in fact ehfofo dia henie ma henie yakono asandefo henie omudie ne die anu odi o akamia is a person and what ding 1 week ni o 1 week ni pa bebre sampa hene bae enkransa hene bae brokum himma mama papa bi o hene papa bi o hene papa bi o baby mampo hene drop chase mitimi nka ahim ama hene mu ka kire entoto so hene na tweko ampem omu nyina baby because omu dishe omu nua na atofom no na wode mi ko he kakira bi mra mese mena ye ka me really say ne yenka ne pi because e ba ni bra but amamra ne ma na discipline yenko ne ko hwe kakira bi mra na ye ba ya betun abasa heman ehene nyasem kotwa yenko ne ko hamla sesia
Amamre. Hey! Asante timisa ni akuyachi ni abuya nim. Omunim kete sankasa. Asante fa hemfofo ne de. Upon anibra na anibra ne nyina aba. So ma hwere omunua ne nyina achi no. Ohwe amamla ne niam discipline kakra bia. Asante ye wade. Ye hemfo ama ya mamre ne amane adu achiri. From head to toe, omo form ho no mo batim say yes, ehemfo nie. Omo ni mamamle ni mamane. Hema here de, be say hemfofo ni nyina ma ne ji wom ho. Ene da wi omo si cha say, mintimi nka, be hema here de. When we come to asa kete ayase program ase dia, me gidi tu. Me man tu. Hema here da kwanyo fosu fura ntoma kura na ekumi. Ekwa fosu fura ntoma. Ne kura na ekwa hema ma na ekumi. Anu kwa ne da fosu fura ntoma. Omo ya hodo ba miensa. Asante hemfo no. Onsem nante no mu wo mu no. Na da uma betiri bi sa. Hey! What? Omo to asante amamra me na duanim. Makacho, me so ba ma nsia fikese ma. Papa na wada asante man nyina no. Wonim ketesa, wonim mamamre, wonim mamane, wonim ha etisa na ne hemfo, ne paramount chiefs, na brempon ene na dikrofo mu hwe no hye na se nyina ayom. Who say yes omu dem sonko. Wo hwe bia pressure no be rise. We say hima here no ko ti gba no ba ye wa ye be me wa ye hey asante ahemfo nananom tia mu nyina asante bron ene na hafofo nyina ba ene na mampon asokole mampon hene ene na hima 1 week no esere ba de se wonne de ma onu ane sa gie ne 1 week kakakra mayama ni me ya sure se bebe wo bia na ni aso ani akọ odone nkabomu asanteman ewonti no da biara da obi kura firi mu na obi nya asema bebe o musi kari am ho ebo nipa no me mamo pia na wo se tutu nya mekese asanteman nyina awura asanteman nyina ahene wote kokoso ono kwa na kunya firi soro ebaaye ono pene konfa no che akomande akunya de hye ne nsem se wontena so sika no sikadwa eti ahokyere ni so wose me tisika so ahokyere enim so sa na ode ambo na hema na brempon e ma herefo nyina ukwa santimem a omodo omoso so wo sasante hene enketua ne bi ba asante hene ba ana asante abrempon e ma hene mo ba eba enye yize amamre ni amamre discipline amanye discipline na me faso akai o se asante first baso na me yaduma every 18th airco this month ya o dey starting from 17th airco baso life e wo kumase baby biala wo bra be sha ade asante first de maka tro so when it come to asante me amamre ni amanye de omo de gu nkwan ma wo boa omo yem asante first kama pa be friend home me friend say homecoming so mo amono ne ba bi obi amra because na o say to nya be kase na say na ho ode ne sikadwa taakire sa na dia ye pagya santeman omo pagya santeman amma krokro hyehyɛ santeman nyina se nyina nya numunyam apagya etadwuma de e ba so this month ya ba bibiala wo bra bi na be hwe ani so ade na be dia woro na so arehwo ne ntu bi hu na busua no nyina yenya enije to this tv send me na wo patch subscribe video no we are na hya mama nsan nyina ahye we ya comment section kwa boko no ahye wadwa botre kwa so do ne asundue mu aha yendidi atem esia de abakwase amamre chip that so nkomo ye hemfo ehonkomo so ni mo hene bia ne nkomo ya ode ne bibi ye wakono afa ne bra boni dimbra ne ni ho nkomo ne mo na baso ne hye ne nkuna na se ye nyi ne hira ne bi enkan ye de ho aha se ya ne ye no be chia ma hene be chia otumfo se etusu nya me kasana na ode hye me chia ho me chia ma hene twa santeman nyina bono en na hafo nyina ahia eni abrempon hene
aprempo hema etwa bro hafo nyina nhyɛ Asante man ewiase na nyina Ghana man nyina ɛyɛ baako eti nyina ɛka boma ɛna ɛyɛ Ghana no yɛkye omu nyina ɛyɛ de hye akwa bia eni babia sɛ na yɛde hye okrum sɛ na obi so yɛde hye wo nokrum etu hye yonko bia enya ntokwa ɛyɛ adwenkyerɛ ohwɛ na misunderstand na enko ya na makate so na maka bom na makyia mo ho sɛ yɛ nyina ɛyɛ nuafo ayi 2 days tv to so abi no wahye video no uwia na mama nsa nyina ahwe mokoko bɛ session wa kyerɛ wadwe bɔkɔ abotre kwaso na mabusua na ayɛ kase na busua na aburo dwuma kwa de bɛ do so masene ma mentom papa bi fra ɛda da me siesie ho ɛbɔ me ho ban ɛma me de bia ne ma we ɛbro leader yi ne sɛ boteka wasal botwa school junction kopa bito free to 18 years ɛkwa kopto kokra bremu na mere wabom de owura ho a ntane na obusu sesa epabu shoe suit bibiala bora lady ayi ne sɛ boutique open kra ne ma so atɔ a ne boda form a no agba we lohim sɛ baby some biyon ne ne ma enkra ne ma efe Turkey wom, America wom, China wom, Germany wo do pepia ene bo so eda fom na papa so eche ono so asarbotwe Old Town Junction ho akopɛ bito na wo ma no ho anya kono wo pɛ sɛ wo ye fiewura Mahanda na che so akoma ete efreba to akoma ma na chede a ene kopɛ asase papa eto ene asase na ne de he eno ane nkatia enhance properties omu wasase a ehodwo eda ho bagayam se wo wankramantam ba bia na pasase papa langade sem ni ho to kwasem ni ho when it come to ensuo ne electricity de omu ye intact de a ene enkatia enhance property fra wom 053 550 2373 053 550 2373 Katia enhance omu hyehyɛ da na kwamu bebre free 6 months 7 months 6 months 1 year 2 year 3 year na person de tua wow se na obesi no ma hyehyɛ eti from na kwaje wasase na so unya efiora 053 550 237 and 3 ofa so de hye wo papa bro mfo nya mabro hima na eneme ama hima mu kacha ama hima mu dondo ama je wakwade ametoso miensa miri be hye da bia e o 2 days tv so